say we nya asem bia esanse asemba ayedin a yedi anu na aka emom obi asoso no wafefena no ayedi ensem fata nanso ni nyina mu no aware de aware oba wonware ya ne suban ko oware so a ne suban ko enti we die facha no ne santa wati you party for one guy who dem pan oh ayare hosem tete so no batma sisa ware kakama ware abaso wo ko bi se ya wasi wo so kotoge wow jabi bia maninka enipa na ye bone enipa na eka ye wo nipa bebre wo wi ase kura na ebirum no mo agira deda mp sei na djuma no wane nam saa enti ye dia obeyere obi timefa na yere footballers bebre amanfo afo mo yere na nkomu hu videos na nkomu ni omo da so ti send ye yes wani an ho ade bi anya otan na so we di wani ahu so me sirawo na ma ne nya otan every time pa sirawo pa sanse obey sani na ni mo si aye otu se wa ye kura wanu no ho ena me wo kire me no wo se crack na ba ne feel ena obeye ne sa obi a woni meta o si den ba o fi se enipa bone ni die o san so fere hwe be bi o kunti enipa bone ni die enti die mesra woni se o de be che no na wa hunu bobo na obai ni hu ofe se ni wositie wo twene wa bamu a enti se die wo twene adam kokum no wa ho fe panji wo ba we die enya no manonko wa se ni na humponi o na humponi enti we die mesra fawai how do I come at bedana se waya die bedana se le pa de chew ne koto ne nchen ne do no why kene fe wa ma kai mi mranti brem e brebia ay mene juri se yawo wonya yese pe we thanke fia o de wura de bela kwa fa ki eno no nye de fani enti fa na twene okokum wati ma hwe hawo yeden ya ma yo mani na hoyi obi tumi kofa bi na ya buruma boze na wodi abeyesi so people aye frodondo people enso ya fana endi mane how why enti Matias yese die edi ne yebeye ande se obetra so wiem awade ne kwawa enya de bi etia no aga se wo haya ena oba ne kunu motena de ntokwa beba ntokwa ba mama no nkwa bonten munsiesie no ofie ebi se munse mu pie no na mu bi yese asumasi ne yire die da bi antokwa enyefe enti asamba mo se na besi aka no wai betrasi afi edi asa na woka kire de me kasa me kache sa de na me hu mpese me hu bi nta ono bi o so da mpese me hu bi ono bi mo so mo awirem pa mo awirem
Uni akukuduro timi. Wontimi. Sɛ ayɛ te sɛ yane so burodia. Yɛfa na akukuduro. Woni akukuduro a sɛ yane so. Na wonya burodia ntwitwi woto. Na burodia bi da hɔ no ɛden sɛ ɔbɛfa. Nti okukunye du a ntimi mfa. Oso di asa na ɔkakyere. Yeah. Obi ba pam no. Be ba pam no. They say wedding ni ebe de dey. Sidi asem ni ba na ma me forget bibia. Ye ma me sisi nyina no return in back. Nti ni sisi an dise me san mo ma me mra kakra. Ni san fan ye. Na wo di atoto wo ne ma. Yo sikasam de ma ne hawo. Sika bia wo hia bia bisabe. E de be ma wo. Enti oba so ansa no be yesa no. Na bia wo ne ne tie no wo mfa no. He oba de wo mfa no oba mu bia fa no. Enti ko ya fa no. Why? Ma ne na hono sa. Oba de wo ne na ho sa na wo mfa no na wo ne nam na okọ no oba. O je den wo mu bia fa no. Hia mo ba so. Enti oba de wo ne ne ti afa no. O fa no obi amfa no. De hia me pa no. Enti o ko ya ma ne mfa wate. Enti o ba ma na obi akọ no bi. Enti eye pa da bena they say wo pesenka okohuno wasan egohuno agofo no. Na mo ka bibia wie mo hyedate o frankini ya kra go wasi ne ya shani date na mo fa wa de ne hihye so ne ya de abiasa on train ka o ma mi na o twi na mfa sani wasi no wasi ne ya de asa o de asa na asamasa enti ma ne brek akra bibia de hobiem yeah any na hip